Eye Bible Church. Eye Kumasi Santase and also Yaw Osei usu the mapam for software record. Ye technician Cassia, David or Shama Mua, Opesiman Facebook, Saka, David also, or Yahumajumapam, T. Opeso Onyan Life, a Facebook, Deeper Life Bible Church, Kumasi South, Deeper Life Bible Church, Kumasi South, Okoha, Benny Facebook Live. Me church wabu training me na Ghana for yina so yama ye ho yako sanse ye man penia nyame na no so aboa Ghana bebre ye JJ Rollins ano onyane nyame frɛ ti yama ye ho yako me church Deeper Life asofo nyina na edikanfo a mba worship ne bie wo Kumasi North South nyina no Michiachi Amunina, Giri said the Musia and Wefrasia the year Juma, a ye pass Befrasia, Nadia ye Juma, na a Hinshan Swaba. And in Chacha, Bridge for Inam Chacham, Bibia, Miamian, 80 million, Michiamina, Sayagris, Radin Sharpa, Braco, Usu and Sa, I keado Chia pa near Mufrane Ufi Unina near Abro Ufi Timichachi will be in Unkroma Michiao, my main croma name Muamusua, Muabusia for Mudia singing Michachi and Wimina, we used to Christo Demo. Amen. Summary Memma also for Eric, the Abraham Pipe, Yashasia. Aja konkron yada wase wo Yesu Kristo din. Amen. So sare wa kwa babi. Pompae sa won konkron tumi ade bia ode mana ye wadwuma no. Sa dom no. Ewi ane de aseda mo. Wo Yesu din. Oditi. Amen. Amen. Adofonom ye hwe mighty asempa eti enum yemonkron Matthew chapter 5 verse 9. Wase inhrani apatafo na won na obefre won unyankopon ma. Blessed are the peacemakers, and they shall be called children of God. Inshani opatafo, and then the topic me blessedness of peacemakers. Blessedness of peacemakers. Inshra ewo ho ma won a omuye apatafo. Apatafo inshra asumpiefo inshira ye ka patafo a na ye ka won a eye asumpiefo on se inshira ene apatafo na pese odu adwen si apatafo no so apatafo brofo no se peacemakers asumpie won de bia basabasa wo bia no mu pie ho a na asumpie aba won nye takra ojem won hunsuo no anafo watumirika no akọ atifi dabi eye nkrofo a won ehwehwe se asumpie so atifie bi mu a ohun se nipa mienu ntema ye basa ofa kwan bi so eka won bom omu ya asumpiefo asem te sɛ deɛn ebinim wɔ saa dom no asem no te sɛ deɛn ahuri kɔso sɛ deɛn ɔba mu a na asomdua ba ɛbɛtra se aka asem na abufuo nyinaa yera apatafoɔ no nhyira ne apatafoɔ na wɔn na ɔbɛfrɛ wɔ Nyankopɔn ma ka hunu sɛ na yɛbepɔ so asɛm ka na Yesu ka no and nti wo kasa che won wedi n'achie enye adwumayɛfoɔ bi ɛsɛ ye wo NGOs bi a wɔn som de wɔn yɛ apatafoɔ yɛ asomdiefoɔ nti wɔn hwɛ siesie kroni krontem ba bia ntokwa ekoso ni enipa ntam yɛ ɛyɛ adwuma kɛse a wɔn de ato ho so a ɔsom kɔso yɛ nemom no kwasɛmpa ewom ni sɛ aha Yesu kasa kyerɛ n'achidifo
hwe 18 ni mu ba Matthew 5 verse 1 na wo hunu nkrofo kuokuo no okobe pon so na otena ase no na suafo ba ne nchen hwanum ne ba ne nchen na suafo na obue na no kyerɛkyerɛ wɔn sɛ inhira ene apatafo na wɔn no obɛfrɛ wɔn nyankopɔn ma apatafo na ɔno obɛfrɛ nyankopɔn ye wo wiase bi ne mo nya apatafo yɛtwɛ nnwom Psalm 120 ye were troublemakers one dear on passum kra Psalm 120 verse 7 and you mohania duo imun so medie me yasumdue ni nanso samekasa one dear ope okun medie me yasumdue ni nanso mekasa one dear opekun one dear ntokwanko a ye wonkrofo bia wo de ntokwa basa omoto mo asi o one dear say wo pesi ekodin samoni wo krowe mu a brabe haye ye beye wo pesi ekobruat enipa na won po asra be haye ye wo ho ye won amamboyfo bi wo ho a dwuma obudia no so one dear on passum die omo ye fro ne hia won basa na nuna onyankopon asem ema yenya ye agidifo yi eno wama yetumi se ye mompa ye no onyankopon hwete sankrofo no enhwete sankrofo mfiri ye nkrom emfiri ye monten so ohun ye hia somdie abato eya ben so hwe nhihye mu a na watwe miensa pepepepepe se eneno ni eto aba na party fuei eguso ebo yom campaign ni ade Ghana nyame ahyira yen hallelujah amen Ghana ye wasumdue nanso won a empa asumdue no mempai boni se onyankopon hwete won amen onyame hwete won wo Yesu di mo amen won wo betu won wasiwa som de basa be Ghana dia awrade hwete won wo Yesu Kristo di mo amen prophet say scatter those who desire for war. Meka in Psalm 68 verse 30 no na wiye no was it pansam amaya wo pe akodie mu pansam won wo pe ko won wo pe something to kwaba God should scatter them onyankopon scatter no en scatter won nyina o mantamu ufie ukron baby a wotie mi bia won passum die wo ho no onyame scatter won wo Yesu di mo amen anunti wasemi die me passum die nanso sankrofo atwam ho ahie eye ntokwasam ko a na ahyew mi gidi yesa wo a wotie me won ka ho woni Ghana ehihie won wo akenka nipa ne se Ghana won wo boye onyankopon din ni yakas omofra won ho se won som onyankopon omfra won se Christopher no yakeka ye nyina nsori ye ne ekon nsori yakeka ye nyina ye bom a Ghana fo nyina ye de ye bom a emu chichemu aduoso ne akire ene ye a Christopher sane won me boy radini na se yenya yesi e boy radini ye do so che won ho a emo radini a and also che won ho radini edin no a edi enti na basabasa ye o se ba o mantem e che se basabasa ye bi ba mantem a won ho kwa asori ni bi ka ho won ho ebo radini nsi ye Christopher no ebi ka ho Ghana ebi ka ho sansa si ye do so che won dia ntokwa no sori ni ye ne ye se ye mpese ntokwa ba asomdie beba adofo no ye hwehwe asomdie ama o man Ghana ye bompa ye sa asomdie beba wo ye mantem prisoners
or peacemakers. And they yasem inshira ewo ho ma won a eya patafo anasumduefo. And then me point di kan ye hwe peacemakers. Apatafo. Hwanum na ya apatafo. Hwanum na ya apata. Mighty tinum yimun kroni bio. Matthew 5 verse 9. Inshirani apatafo. Yesu ka kire na suafo. Mo abubo medin no, na ka kire mo. Inshirani asomduefo, apatafo na won no obefra wo Nyankopon ma. Sefia wutim, kura wutim, waye takra wujim. Na akeka nipa tribom. Na omudi nsamoni. Na yemfa asomdue ma na wonye opatani. Inshirani apatafo na won na obefra won Nyankopon. Adofo safe trosemu a bohu se Abraham na oyo patafo oya asomdue ni pa. On se nyame frɛ no Nyankopon frɛ no no. Wo frɛ ono nko a and ofa ne yire wo kono ana na wo fa ase Lot di na chi. Na nam Abraham so ne wo fa ase be ye se. Obenya na ho se tam. Obenya na ho pa. Lot benya na ho ye na odi na chi. Enti mre bi duru ya. Echese ahonya dia ne nkoa ne adoso. Afi Lot ni wura firi no ho se ne wo fa. Echi no wadie na nyame ahyira no. Enti ne nkoa yi etimi ne Abraham nkoa na omde asiani na omoye basosa Abraham hwekum. Opani ntena fie emma basabasama. Yesi opani ntena fie man koda enyi nanka. Opani ntena fie ma basabasama nti wo ye pani nti ofre no wofa ase. Genesis chapter 13 verse 8 and 9. Genesis etidumi ensa yi mo wotwe ne nkron. Na Abraham kachre Lot say mesewo ema kasakasa mma me ne wo ntem ne me moahwefo ne wo moahwefo ntem na yeye anuanom ose ne yeye dan anuanom wohu ene Awurade kasa che Ghana fo se ye nyina yeye anuanom yeye Ghana fo enti ma basabasa ye emma wo ntem eba ye nyina ne ehunu amane wodi ehwe yentwe baabi a basabasa ewo esem baabi a basabasa wo Volta region baabi a basabasa ye dia soja fo ne police wakogu a oman ni sika ne ye de hwe won sika nke betimi de assist school dan yesi hospital ni ye dia ye bibi no ye de nipa kogu o se mu odiane di ye mo baabi da no oman ni sika no ye hwete ye dia fa baabi sa nanso che Abraham kasa opatafo wose na Abraham ka kire Lot se ene ya chikasa ya os omi wofase Lot meso wa hwe na ho brase won se no wofase ne nye na dwen se wo be hwa ama asumie mo fra no so obi wofase Lot meso emma kasa ma me ne wontem ene me mo ahwefo ane wo mo ahwefo ntem na yeye anuanom wofa panie ofa wohwehwe sasundie beba abusia pani papani o krowra papani o sa asundie beba nya de wo fa akire na wakohunu krofo bi ha monko bro na anadwi man boy ni no monko sano one metwe ona pesa ona oni metwe on penasem mesem penasem man boy ni no yimun kuno anya asase ni nyina na da wani mu yi mesawo twe ho firi me ho sawo fa benkum a mefa nifa na so fa nifa mefa benkum o Abraham peacemaker opatafon nani mrehwe mina abedi machi no waye yie nanso sawo me wo fa ase woni nafo asase na da ho be odie baabi a pesoko o fa benkum a me mefa nifa o fa nifa just say na wo ye prepare say ne wo fa ase be sisi no kura no a
asomdwe nti obemena asisi no adofom aha ani ne osi ehwe ni yie eto da bia umma kwam obi sisiw kakra na di asomdwe aba eto da bia umma kwan mo bi jirage we de wa jime do wo di watamu ni bi ai wo di ujimi ye komu a e di asomdwe ba no ha na di afei kire no benu ho no na niema asai moma yenya asomdwe momia mpre asomdwe ye hunu se Abraham no pa asomdwe pa enti momia hunu opatafo no enhira ne apatafo na won no obefre won nyankopon ma yenhwe Roman 4 man 8-9 ye sha apatafo Romans chapter 14 from verse 19 Roman 4 man 8-9 yimu donkron Roman 4 8-9 yimu donkron Romans chapter 14 from verse 19 wase enti afei moma yeni die ema asomdwe ne die ebema yen enkoso achi wo afei moma yeni die ebema yen asomdwe ene die ebema yen enkoso achi aduane nti ense nyankopon adwuma eno ma nyina hotedie nanso eye bone ma woni pase wodidie eto sintidua eye bone ma se krono a wotim so okodi aduane bi na de basabasa beba krono mu dia ade na wonya aduane ne die baby a wotie no wonim se saadie we bodie na sikwa ho bia prese yi se wo kotwa eja beto fie ade na wonya mo onya ma wo faase no asase ketuwa yi a edan fikyire hoyi awusia ni na ni akoho obi a wonkuwa do sakoka edi ntokwa beba ade na mfa nche ye ba wiase amfa hweama ye kosi amfa hwenko asomdue ne boden ye mfa sika nto asomdue o wose eyese woni nam anasa wonom nsa anasa bibiara ebeto uni asintidua no de de basabasa eyese wonko ho obejai asomduefo no esubano no erade no yen no mi nya na semunti ase ne de wo Yesu Kristo de ma amen de me kan nyina senyame suro ni mu a wontimi yo de me kan nyina nyame suro ni mu a onsuro awrade a onya dempa unya nsusuye pa tina ya me catch us sachra wadwin nyamsam a ye kanu ye hwese obe sachra o sachra de fa Kristo so kraje nkwa omo wadwempa omo nsusuye pa omo wunye omo abeye opatafo Abraham di nyankopon achi no ene wo ye opatafo mapa ene dey ye opatafo na Awurade be hia wo Yesu Kristo de mo amen point etosumye no peacemaking she said point edi kan ye peacemakers the toss me any ye peacemaking se wo hwama asomdua ba the process ye hwe the process se ekwan ye befa so a asomdua betimi aba ye mantem ye nko Abraham ko ni nko sua ekwan ofa so a wo ma asomdua ba wo ni Lord ene nkrofo won na esum wontem yenkan ebio aye Genesis dumiensa Genesis chapter 13 from verse 8 na wusua megiri Yesu okunu bi sua oyiri bi sua abusua pani bi sua megiri Yesu panimfo a mode da nwuma no a mutie me samre musua abanyofo mutie me a musua senya be ya asomdue ebeba na Ghana yenje na aso na asomdue abatwa ye betoi abasabasa ye bia ema babia ye wo Genesis chapter 13 Genesis tidumiensa yimu wotwe kro no na Abraham ka kire Lot say mesrewo ema kasakasa mame ne wo ntem
ene me muahwefo ene wo muahwefo ntem na yeye anuanom ehoye me dese aye di mu nwensa abusia na mama ntawanta ka bam wonim se mo ye anuanom na ba akoma o na ba akoma ene mu papa sa no abrewa ba akoma asefo ne mo ene mu papa sa no abrewa tiasie hwe efotu ade ma ho woni honti ene mahu de mama abusia ne mu aye na ba akwa asefo ena mo ntema titi sei eja ba akwa asefo ena mo ntema titi sei wose ye anuanom ye abusiafo ye yoman ba ko Ghana yoman ba ko ye ni oman mienu oman ba ko Ghana ahaya ni yekrom ye ni ba bi akọ ye hwe enkura twa enhwahia oman ya twa enhwahia hwe oman French ngwa because every be a chamu bibi esia na mi sakakra na me konkran se me kototo niema bi na me fa baabi enko sakwa bi odimachia wo odimente ya me ko ye ma bibi ton wa che me koto obi na ya me trase akwa no ba ya no abetra me nchen o tra me nchen sabon hwehwe bi sabon ha no me ba bi jabia no ho wo ka French mente sabon say hey French na de bebu mi e wom o maye twa ye ho ahie nyina ye French fo Abricos French, Burkina Faso French, Togo French. You mudu do send the French. And then on my Ghana, Yamie Shraye, Emode, Momian Sasun, de Bayajuma. Oh, Abraham catch a lot to send me wafa, no wafa, no, and I'm soon why a year. Nancy Abraham Yasum Vienin, Teosimi so. And Marcus Akasama, minimum tem. Ene me muahwefo ne muahwefo ntem na ye anuanom asasi enya asasi ni nyina na da ho wanimu yi mesawo twe ho firi me nchen twe ho se wo fa benkum a mefa nifa wo fa enifa mefa benkum na hwede wo fa asene ye na ehwa ana lot man ani so hwe Jordan kankoni nyina dikosi sawo soa ehunu se ni nyina so wonsuo te se Awurade turo no te se Misrim ansa na Awurade ese Sodom ni Gomorrah no na lot yi Jordan kankoni nyina anu tufa epoye fam na enuanom idim papemu arahosem Lord 20 akasofa wachidi amidi ye nima ye yio na semi nyi bi na wo ofa ma medi wacha kama ye dan enipa ninkaye empe bebre enipa ye yia na ni refree ntumago ne fra no ansa no wono one obehia na lot ni refree ne ntumago na fra no ansa no do bebo Abraham no aye yie na di ofra kente ene di odaka mu ene di watimi asidan ene di ne makogu abroche enti na di ni refree se ofa wo boa no wofa wo pega no papa wo pega no na nabi abrewa wo ton no ho niema no de boa no kwa abroche na di ni refree no na di ni free wo bo ne ba yiye na di ni refree no oti atradi fo no 24 ni bi akogu abroche Muamu dada shenkom hunu no anu na se wo ti abroche na wo tie won na maani wo fa obi obu akwa abroche na fedia wo omo se wo ye bayifo nte mane ni dio wo so onye ha twi so benya asomdie wo se lot man ne ofa ne kaya no man ni so ti bi abru se wo fa ye asemba no fa uken me to ho firi ncha me hwe de lot na wie ye amobo se
on said Yamani Yano, or tree quarter, what your mamma kind, emaninsi, edumian san verse 13. Wasn't a lot to man and so share your dark and calling in a see. So, who said, Nina so won so to say a raditro, eno. Tis a mizim. And son erade ese Sodom and Gomorrah na lotu yi Jordan kan koni nyina baby ensuo wo baby anemwa betimanya aduane ade o too far epoye fam na anuanom ntam papam anuanom ntam ye dan papam hwenyimudu miensa anyimudu mienu no Abraham tna Canaan asase so na Lot die Whatna Jordan can kono inkrom na wotutu ne ntumadan ara kodru Sodom. After the one say, now Lot is satisfied in life. And I'm saying any brother, one we asumdia di ntino, watan kakra no tu konanim, no tu konanim. Na ni ba na ho so no hwe yimudu mi ensan. Enso na yimudu mi no otutu ya kodru Sodom. Half of this Sodom for the quarter. And so na Sodom for ye atrimodin for ne and the bonye for kese eradi enim. Afi ohun be dia den duru ye. Sika ni bread owu afon. And ye onim Sodom and God. E wi asene Japani odi wura ho nyina e bi pue. Dabi. Wonya bi pue. Dabi. Na hu ahode no wonya bi pue. Wo hwiri ni nyina. Wo hu. Nancy Abraham can yami kosu shrano okay can do baby go yanko poko said so don't go what yasum dieni penti o diman wo fase Abraham pai boy e granting a lot to one who e jana nshiri bie o dimano asum bie yen hwe sasum bie beba yen hwe Abraham process no what to no ho pan wo yi no ho se me de me ho to form na asumdie beba me de ho beto form me wo fa ase tietia me so na di asumdie beba me de ho beto ho me de ho beto ho sa de me jemu na di asumdie beba me jemu odofo me gidi yese erade kasa kiro me gidi yese na bi tie me erade kasa kiro me gidi yese omanyofuo bi wo ba bi erade kasa kiro wo se adwemboni a wanya se ubesumsum emrantie ni nketesia ni bia mo ye basabasa wo mantesan se abana ye beto no ebeko atia wonti wo penkrofo ade basabasa ye beba abato da no mediri yesa wo sesa wadwen mediri yesa wonim obi a wo fa sansusu ye no ebi kra wontie wo na wotie me wo bekwa ko ka chen se ye pasomdue na ye anuanom yiri yesa ko ka kire won na enya asomdue atan uwon kwa na wade yekunkum ye ho amfa so ba na ebenya uwon kwa na wade hwe the process Abraham fai no de asomdue e baaye adofo no ene de me pesa wo dwen wo tie me ofie te sen wo no yire ntem ene o mantem te sen obi tie mi a unu mantem nyina ye basa awo ho mfaso no unye bi sanse eja wonye wadwen se obekofon no afra wo mai mato bu ase waye won bibia eye mofra ne ya waye o papa bibia eye o papa ya wo wunim ade na won kofon umra ho ase wadwumam waye panini bibi waye immediate boss bibi waye bibi a eye ne ya enso wakacha one na etwe ade na wonko from na asumdue ma ade na umra ho ase kasa boko odi onim de ade ba yenhwe Psalm 15 anyum Proverbs mebusem etidunu mebusem etidunu yimu ba akon ekron Proverbs chapter 15 from verse 1 was it enwayo boko sankan ni bre na asam dindin hanya abufuo mu enwayo boko ade na wotra mu awade agu
Kuna kyerɛ sɛ nneɛma wei ne wei a ɛkɔ ɛnso ne twɛn ɛyɛ dɛn wakɔnkoma wo boy me manfa bia nsɔ so a efia ha ɛkɔm bɛ deɛn mia me bɔ mo wuyi kakra me di bebre kra de ka ho ei awade ho ɔna o okumpa ho ɔna o ɛdeɛ na ɔpɛ so ɔyɛ ɔyɛ ɔba yɔpɛ sɛ bi ɔyɛ ei ɔba no a wɔboa wɔn ɔba no a waboa me nnɛ wotimi akɔ anim wɔ abrabɔ mu no ɔba no a wɔbrɛ no ho aseɛ ɛmra wo se wo kɔ sukuu kakra sɛnea daakyem ɛnneɛma bɛsesa ɔba no de ho ato ɛnɛ wɔyɛ yie ɛnɛ wɔyɛ graduate ɛnɛ wɔtwa masters ɛnɛ wɔyɛ okuni otu wani a ohunu sɛ ɔba no onim hwee kai dabi wɔse ɛmoayɛ bɔkɔɔ sanka ani berɛ na asɛm dendin hanya abufuo mu imu mienu anyansafo tɛkyɛma manimdeɛ yɛ dɛ anyansafo tɛkyɛma manimdeɛ yɛ dɛ na nkwasiafoɔ no rɔi agyimisɛm nkwasiafoɔ ano rɔdeɛ agyimisɛm awurade ni wɔ nia nyinaa ɛhwɛ abɔnefoɔ ne apapafoɔ tɛkyɛma bideɛ yɛ nkwadua na emu chim ɛyɛ hunhumu emubuyɛ tɛkyɛma bideɛ obisi deɛ wayɛ me meku mɛyɛ sɛ omira fa kyɛme o mesɔ fa kyɛme o mesɔ gya kyɛme na de asomdua aba yɛbɔ mpaeɛ nhyane apatafoɔ wɔn ne yɛbɛfrɛ wɔ nyankopɔn ma woka ho biana woyɛ susu gyagum nipa ni anaa aba a yɛbɛto ɛda yɛ nim wo na wohwɛ sɛ wo mantam pasabasa bɛbɛ ɛsiane sɛ ɛbɛkɔ akyi ɛko atia wo paate nti ɛna apɛ sɛ ɔyɛ saa na onyame hu mmɔbɔ na wo nsakyera wɔ yesu kristo deɛ ma amen nyankopɔn meda wase pii asomdie nyankopɔn yi ma wasɛm nyɛ adwuma beebiara a obi biara tie ni bia no ma wasɛm yi ɛmfa asomdue ma wo wɔ yesu kristo deɛ ma amen beebia basabasa yɛ ɛwɔ no ma wasomdue nsane abato a yɛbɛto ɛda yɛ nim yi beebiara ɔbɔnsam pɛ so ɔsɔre na ɔde nipa bi yɛ basabasa deɛ awurade ne tuni nyina gu wɔ yesu kristo deɛ ma amen pansam wɔn ayɛ wɔn adwen sɛ wɔn mma asomdue ma wɔn ntam no pansam wɔ yesu kristo deɛ ma nyankopɔn ɛda wase ebisa wɔ nyina wɔ yesu kristo deɛ ma amen amen ɔdɔfo awurade nhyira wo pii so watie ɛnɛ ɔsɔfo Yaw Osei usna ate me nka ne nyankopɔn yɛ adom ɔkyerɛ bɛto aso nipa life so pani wo kuma santas na ate me nka awurade nhyira wo pii me number no yɛ 02081775530 02081775530 and 024386586 024386586 awurade nhyira mo amen amen so minia medio so pa